Yɛdada setena mu no nkɔmmɔdie ɛyɛ adeɛ a ɛhia sɛ onipa dasani bia ɔde nkɔmmɔ ɛsiane sɛ nkɔmmɔdie no ɛyɛ adeɛ a ɛboa ɛma afei no ɔne onipa ntɛm ɛtumi ɛtɔɔten na ɛkɔ sɛnea ɛsɛ na ɛfata. Anka nti sɛ ne nka ɛne obi bɛdi nkɔmmɔ a ɛtwa sɛ yɛnante kɔ ne fie, yɛfa kaa kɔ ne fie, anaasɛ mpo yɛto nkra, anaasɛ yɛto huu ansa na yɛtumi ɛne enipa no akasa. Ɛnammoa na ɛyɛ technology anaasɛ abɛɛfo ɛde ɛyɛ nneɛma bi baeɛ a ɛtumi ma yɛtumi yɛ kɔɔ. Nti ɛno nam so ɛma yɛtumi ɛne nipa kasa baabi biara wɔgyina no. Sɛ ɔwɔ aburokyerɛ mpo sɛ wɔtu kwan akɔ amanɔne nnasefoɔ, ne nyinaa yɛtumi ɛne ɔmo kasa. Na mpo bi mu wɔ Kumasi Tamale ne adeɛ keka ho a ɛni sɛ wɔbɛfa kaa koraa ɛwɔ sɛ wɔtumi frɛ no fa tetefon na wɔbɔ numbers na kyerɛ sɛ wɔtumi ɛne ne kasa di nkɔmmɔ sɛnea ɛsɛ na ɛfata. Nti no ɔman Ghana nso bɛyɛ me sɛ yɛwɔ network bebree hɔ anom a ɛyɛ adwuma ɛma yɛn. Ebi ɛne ɛyɛ Tigo, Airtel Tigo sɛ yɛde Airtel no abɔ ma yɛn Airtel Tigo. Ebi ne MTN, ebi ne Glo. Ɛna afei ɛnka ne koraa ne ɛwɔ biribi a yɛfrɛ sɛ Kasapa. Nti wobɔɔ Kasapa bɛte konkonkon agye sɛ Kasapa bɛyɛ one touch na ɔbɛdan ne Kasapa ɛbɛsen kɔ yɛ akɔdu Expresso ɛna ɛhu n'akyi biom ɛne adeade. Enti ɛno no ɛna ɛbɛm sɛ yɛma nkɔmmɔdie no atumi yɛ tɔɔten ɛkɔ na ɛba ɛna koraa deɛ WhatsApp na asefo social media nyinaa aba bɛka ho ama nkɔmmɔdie ayɛ adeɛ a ɛyɛ nika a kyerɛ sɛ obiara ɛpɛɛ sɛ ɔbɛkasa a ɔde anigye so ɛde ɛyɛ ntɛmpɛ so ɛtumi ne nipa di nkɔmmɔ. Saa nneɛma yɛn na saa network yi ɛboa yɛn ma ɛtumi ɛtena ase ɛtumi ma nneɛma atumi kɔ anigye mu. Ɛma ɛtɔ da bi koraa ɔrɛ a wokora wofaafo a nkyɛ sɛ wotumi akɔ akɔgye w'ani asere a ɛno ɛna ɛnɛ yɛ papa anaasɛ deɛ odi yɛ papa a yɛfrɛ sɛ Dr. Mahmood Bawumia ɛkyerɛ sɛ bɛyɛ me sɛ saa nkɔmmɔdi a yɛdi mmerɛ bi bɛba a kyɛ sɛ woanhwɛ a na wo a yɛfrɛ wo sɛ woyɛ onipa ɔtitiri a wɔ Ghana no woanhwɛ a na saa nkɔmmɔ no wontumi ɛni biom. Nsaa ne sɛ nti ne sɛ bɛyɛ me sɛ saa network yi baeɛ ɔmo de ade bi so baeɛ a na yɛtumi adi nkaso bɔ mu ɛfa sikasɛm ho yɛtumi ɛsɛnde sika wɔ anoma na mobile money ɛno yɛfrɛ sɛ mobile money wotumi gye sika wote abɛwo na sika sum pankpɛnkpɛn na kyerɛ sɛ ɛsu wɔ phone ne so wobɛtumi so asɛnde ama nkurɔfoɔ ama biribia bɛyɛ kyerɛ sɛ na wokɔ baabi koraa ɛni sɛ wokita sika na mmom kɔdu a wotumi yi saa sika no na wode di dwuma sɛneɛ ɛsɛ na ɛfata. Ɛno na mpanimfoɔ ahwɛ ho sɛ saa mobile money yi baeɛ no ɔma hu sɛ amakorɔ no nso akɔ so ɛwɔ man Ghana mu paa. Ɛno deɛ ade a yɛdi ho adanseɛ ɛsiane sɛ akorɔmfoɔ no wobɛhu sɛ ɔmbɛdi mmirika na afei no wɔn a wɔyɛ saa mobile money adwuma yi ɔmotumi kɔto hyɛ ɔmo so tumi ku ɔmo ɛne adeade ɛpere sika agye sika fi ɔmo nkyɛn. Ɛno ɛma ɛyɛ esuro kora bebree ɛtumi baa sɛ nnipa bi mpo na ɛmo pɛ sɛ nka ɔmo kɔdi saa adwuma yi anaasɛ ɔmo kɔyɛ mobile money adwuma yi a ɛsiane korɔnosɛm ne awudie nsɛm a ɛma nnipa bebree ɛtumi kɔ mu no ama ebi mu kora kɔndɔm mpo sɛ ɔmo bɛdi saa adwuma no. Ɛno nam so ɛma nnipa bebree tumi kɔ atete mu ebi mpo ɔmo dwotiram de ahyɛ sika mu nyinaa anaasɛ adwuma no mu nyinaa no ne nyinaa ɛtumi ɛhye ɛsiane sɛ akorɔmfoɔ no ɛbɔ pini ɔmo na sɛ wɔntumi amfa sika no ama a ɛne sɛ ebɛpira wo anaasɛ ebɛtumi ayi wo afiri ateasefoɔ asase so. Ɛno ɛnam so ama yɛwura Bawumia anaasɛ ɔmampani abɛde akyire de ato dwa sɛ bɛyɛ from June yi ɔmo bɛyɛ re-registration. Kyerɛ sɛ wo SIM card bia okita bia no sɛ woni national identification card anaasɛ deɛ friends sɛ Ghana card na wobɛsan de ayɛ re-registration a na kyerɛ sɛ wo card no ɛnya deɛ bɛyɛ adwuma biom. Na kyerɛ sɛ wontumi ɛmbɛyɛ hello, wontumi fa tetefon ɛmfrɛ, wontumi ɛntwe wo tetefon ɛsiane sɛ tetefon no ekita wo ne nyinaa no adeɛ ma no yɛ adwuma ɛyɛ SIM card na ɛhyɛ mu no. Na sɛ wontumi anya re-registration yi na sɛ wontumi amfa anhyɛ mu anya adwuma a na kyerɛ sɛ mmerɛ wie ba a wokɔɔyɛ no wontumi ɛnyɛ biom. Afei so mobile money na nya de a wobɛtumi ayi so bi mesan sɛ ɔmo kyerɛ mu a ɛwɔ sɛ mmerɛ bi ba a onipa bia wade bia okita na sɛ o SIM card ne kita no ɛnya bɔ wo din a na kyerɛ sɛ nneɛma ɛwɔ so nyinaa no kyerɛ sɛ ampa woyɛ osimasi anaasɛ ɔbɛnten a woyi so saa SIM wei. Enti no ɔmo bɛyɛ re-registration ama nipa nyinaa akɔ asan kɔyɛ registration foforɔ. Enti no wo fie na wo dem bɔ biara wo no sɛ wonni ɛyɛ Ghana card ya na kyerɛ sɛ ɛnya ade a wobɛtumi ayɛ saa ɛyɛ re-registration na wo SIM card na kita wo dada no watumi asan yi so. Ɛna Ghanafoɔ adi ho abobɔ sɛ saa ɛyɛ Ghana card yɛ baeɛ
yemisa say nipa sen na etumi nya asa Ghana card a ye de beto akwan mu say etwa say etumi ye sa registration ema nipa nyina etumi sa nya mo sim card ne back ye hu say ebem MTN na sefo nyina ebe ade beto dwa say etwa say ye san registration ye kita ye national card ya na say voters card ya onipa bia etumi ye bia na say nipa dodo na etumi nya asa card no de ye adwuma no na emo mu say be Ghana card dia na che say ensemfo abaako mienu miensa bi o a wose YouTube bisa ne hu se ampa se sa Ghana card ne de be adwuma de na se Ghana fo ibire na omo sim card be ka dem omo sim card be ka dem ama che se omo call kron be no enya de omo betumi aye na omo ampani abade kire mu se ni hia se wose yetumi registration ene se se ye pe akonfo tachi amoafo tumi achiom se na bi mutumi tena aye omo fie mu ene omo dan mu ka se o mede assume asia na se mede obenten na me na ma send us sika we abegu account us fa send me ama bi mu kura twa ajajo e wo sansem ho esan se obi wa na akane last cd akane last intekuwa ni sika egu na account me nyina yaketua bi na esan se won pese obedi nipa boni nti no yesa akonfutachi amoafo ifre ne pese o me ko bo modin ase me send sika koma number bi na bo modin abegu sa number we so nti no me sere wo se send man back nti one person obedi boni nti no wo no so e de omobro e de ayam hihie asan send this kana command back e ba ne sana na onipa na echese ne ho akaka dwam na echese wodi yawo na wodi apnesie eno na ye omampani ba de kire se hwe ba bia o mind duru ba bia wiase duru technology ekona nimpa nti no se ye betena se ama kro no sem akoso saa ama enioma nyina atuma basa se de enya de bisi kra ne sem no wo kire mu no o se aposifo e de ye studio betu dwa se 2019 ye hwa enipa dodo etumi buom efa saa ye cyber crime na say efa saa ye ban internet ye yi nkrofo no enipa ba 300 ho etumi ekoka adwam pa na je se buom komu ebubuom kura ye mbasa isan se ye buom kura age omne omanyina ne kitom nyina enti etumi ehu adanse ibiri se embre bi etwema na se nanse ankansa no eba ne se saa cyber crime no saa akronosem no akronode na ayade ahompo no pa o man popuni Ghana mu ama etwa no me na pa o man Ghana mu isan se bebre na etumi ema etumi ti se ampa ba bi edu ye na anase ba bi enam no ba bi a se kronosem no ekoso papa eno na o man pani ba de ekire se omobode hye egu akwam so mbetu ase na science no mde gu akwam so mbetu ase no de di kan ene so mbetuma re-registration de Ghana national card no ebeye adwuma anase Ghana card no betumi aye adwuma se ne beya enipa nyina ombemba ayesem no so na so obi bia obi yusu sem no ye hu se ampa o card na wo yusu no ayade di adanse se wo ye Ghana ni na kire se ampa obi a wo ye Ghana ni bia no ye betumi abetrace ba bibia ra wo hye no ye betumi abedi akira na ye betumi abechew se wodi bone bi anase wo de ayesa sim card na ekoyi obi empo wajini sika na se bibia ebetumi afaso abechew enti no from junior na se bosumi edi enimu ya omampani abede kirisi yemfantum anim se mo ba be start re-registration so bibiara monye krado se mo be bomodin aso be pie mo monte so se emre ne so na se be sa re-registration ya ment na fie nka se me de many time ni adaje amre akoyesa enioma nyina eba ne sa o se yenka nche ne te se wo na ho be kire wo se wanye sa card registration ya eje se wo card na se wo sim card ne kita na se se wo phone mu no enya dia obetuma yusu biom se wo de be ko se wo de be gisika wo se wo de be den enya dia obetuma yusu biom enti no mampani se sa ensem we na etwa se yetumi ema ye ni eku ni yetumi di eho dwuma se aye Ghana fo ni aye timanman mu fo na se yen a ye di tintiman e wo man mu no e wo se yetumi tenase na afi so ne ma yakọ nyina no yetumi sene fata sene ba impuntu aye nyina aye pe no ebetumi akọ na akọ sene na efata na ni nyina mu no asomdwe ana afi pepere ye atumi adi eye akan wo man Ghana mu ha ne de sa ensem nchechimu ebesi eka mo se Attention TV dande nyina ne mapa ene hwegu mfidie so obora YouTube abomode aso be subscribe na otumi ahye like ya mani pa nyina so atumi anya bi atumi ahwe afei so ne aka mo se opase edi dwuma bi ama o se fa dwuma die bia ho business anase biara ope no Attention TV se numbers dey go screen ase no omodi anso be frɛ na oni edi enkaso bom na ne ma bia se ne ope no
ayama o se de se na efata medin a meji so aye Franco Aku Asante meda asese wo hwe me